some penny pie, any pana penny was Seven penny pa, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, penny wants Enewa, near Woyeno, and for two being one of my beba. A sooner Utuno, and fashion mo, a bear dynasty one, Borum near Satire near Memphis Crum Hanko. My ancestor near Manco. Ah, our rabbi will buy. Kuma Fuedo, we say almost sick, we say almost sick. That's our young uncle Montenegro. And it's not one thing is you, and you now one another moon said the main. Satania money and free crum hanko. Chewa, and yet you're more yen and a managing home. Bema or worry me, on say me. What is it? Ninya manum nea missa. Menawa. Chewa. Ade, wana besi mo hiye. Wana besi mo hiye nti awosu. And Chinese will be you. And Chinese will be the only animal ye and Chinese will be you. And Chinese and ye ye. There be until me damn one ban woman from a chia bahabium. Oma bafia. Obiamba. Nani ada no wosu. Mira, said you open me any. Oh, worry me so the me book romoa. I'm a unya no ma, Baba say me. It is say fair. Dear air costume in a Benoa and Yamefe. And Yamefe. And then you said, me, Mahunu, my booming a good one. Blue, any bottom, or Pia, who come a beer himself, woman kita subampa, or Pia himself money a breadier. And only himself and Kuma force with dear, a yet a bear said, or cranny cramine. And when you pass into me, ain't she? Into what all your hireno, who was so see about it. Any Nyamoka Satre, Nyamoka Satre, son say, Sankame Nimini Yetia Macrum Hasia, and call back of for dancing in a way. We send call by an anka ye, none cost our buying in Sia, could be one of our Casabian is to buy nanny, none soon if you with your bedroom, Nyamoka Satre, and yes, I dear, and Siasim, Papa, Master. And also ne Unyaba and Casabenawa, or Dra or Mammy, and Woody Mechi, a bar Krumuhano. So how don't know, would it Gina painting? When you are a subetcha, a subet. One at you, I come. Adam. Sure. I miss to say, womb and Uncle Obechichi. Unyabana ere ana wo betunofo na wo su ana wo mom wo te ho eso so say sa na be ya me na machire he be fichire be nyina me te dia wo ka sa na be ye dia mo se samoni o mana mo nko se mo se samoni o mana mo akona ma jame me wa ha na so wona wo de sie ne omo e bia na ye ba na ye wa ha sei no mo mpe ba na ye free krum ba ye no mo mpe enti so mo pese ye kwa na so ho atowa me pese me nya dan abroso atete no abroso hwan ene betena honom se yemfa ni nua mfa oya wo obi ani honom obehwe se yemfa ni moja mfa oya wo atete na abroso what the wakasa mate minim de meye minim ekwan a me di buru a
ene bodom be faso ne ma ne nyentem benewa Mira. Adama, I am me ame wa fase. Me chuchu muchu. Tache hima sawa. Ole. Prefa kwa. Ya me dishi. Hey. Bese me dina. We na me dina ko akomo. Ampafo. Brakatu. Nana. Wona akwa mu. Fantastic. Oh, why ya de. Na ko ye. Emu nsam na te sai. Therefore. Enough. As you said that be amuka. See oba ya santo. Onu dikun. Si se mi ameni. Amekoko den. Mo che se ne etu ejan. Ni ne ma bibre keka ho. Ni amamra ni amane. Chese ye de ejan kutaw. Se di okun ani mu a. Wo betimi. Therefore meet me dodo. Oh, wa mama ni aje. Ah. Ha. Oba hinu. Therefore. Ye ma de efe. That's it. What de omfoni pepepe o. Asimira. Self fatal. So be ye dachi hima. Me that's it. Enti me pe o de bo akwa. Na je se me mfomo. Ade na face. Woni. Ni amete ene ni amede mani abehu chese. Se ni mpani kan no. Ni onim to no. Ele de me de be gina twa no an. Ba ya de. Ya chese no kwasem ni. Wonim di. Wa ya de. Mawura. Wonim. Ya be humi. Why? Actually. Ya be humi. Insure chire. Mira. Oh. What dear the beer will say Uhiano. Oh, Mia Miss Sonne Sacra began to cry my number. You don't know. The Amrene Son Qua. We are so You don't know. Oh. Sanya make no min cherry pea. Therefore, Adama, you said, Manu said, therefore, see, no, or some penny in him cry, you say, Monante say, and I don't pay for any demo, Mr. Manim Casa. Or therefore, but a tea, Mr. Manim Casa. No, I'm Mr. Manu, said you know, receive you. And you fear out you. Therefore, we say, when you or sell when you into it. Oh, you fear money and Yamma. You can win it. Casa, I am a say, you will not say, winning it. As I somehow can create any one. TCNPY, you know, phone for any uncle. Why? I'm a man, I won't say this. Your man, Hamintina, a mamma, no air phone for Casa. On top of being a sort of Tiatunaka, Cosu. Nancy, I call Aquam. And one Casa and then. Oh, sir, Capuma. I can't be them. I go for Manu. When wine of course happen. Oh, to me at the Quacum. no bachelor. There be now come now, quite one at Quacum. Now, Jensen had open Quacum. Ah? Sabra Sabia now the Sabia. After the canny or truck when I can see a tissue, so a trust I Quacum now way. Madame, I'm afraid now. I am not to Casana Mocasa. Some Quacum. Who want to be at the Quacum to me? A boy, and I don't play at Yano. You a penny at the Quacum. Won't tell you. I don't know. What to me? What's what? I'm going to watch Lava Friend and one call will be. What's my name? What's the one? What's the one? What's the one?
da sibira suma ama wo ko akwam kan sa me da was asa agoro aso asam kan wo kasa no why na yen komanu epa mo cho ma no asa afom bio enche atete ya me famuntia nanse a or therefore esuma ya na otu ye se yen kofa da che hima mfa ne mra no ananom obeje di se me call ye be bedru ye no me chiri ayem basa kasa iti awa mo ni se ye mi nua mai brua ene bodom eba ebedru ye no asase a me didi so no mi nua mai mi no aji asase na kente oh procedure yo police dwe mo adwa mo mo bo wan ye ditie dwe abam ni dia ka baba koko fuo a me papa edi jame se me ni di ho me no ho na me ni di ho kakrakra no me nua mai agi edi afiri me nsam a chere se no ekom ene edi me na enu entwa to me ba no enu dum ye ma dum ma me nya oba fefe ede ne bae na se di omo si di oba ye ni no anya sam ketwa na wo fa se wo jira se ensam na ekoso no me hwa me ntumi nyina no na me se me fa metum panifo ni me bia odefo de obie na no kasa akire maya maye omo boni a ombe ka na odefo ni ya ka no fa pia na ngo de brichire nai why utupi ngo no e ba cho mate na se me nkoto na me mpa wo macho fisa di omo ye no me dwene se anya me omo moja akra ni me ade a me nua mai ye me no kwa omo de me fa so no tena no madama na me nante se mu no yo asa agro ya fo wadama se di odishie aye menu wase no no wase asase a o papa e de agya no no okoy so mkofa da chehema efra kwamu aba no oba na chi pansam chese onua ma no yi abekenta asase ne so afa ne okoy kwamu se no de ne pene koy therefore so na kwamu afa na kaza won konkofa da chehema mfa ne mre no therefore wadama okoy ya wo ba interest na chi pasa se de obedi no this year ne ba ye ekom kun kototo ana pedada aso no ne ekunu to now sempa that's what I say to sempa na ebusa ye no so de omo ayo therefore Adam na chese ne me gina ho na mebusa amo yo ya no benkum nifa kafro weda na no munya ho de mesere mu ma memra mu ka wo be mu be mu ha be mu na we mu de ja edi wa bodom omo ye nana no dauro ma omo ye no jesu bo bro omo ye nana no dauro ma nti me ho ye yo se e chire boko de oh nana no boko nana no mo anyo eh ngakanka krebi wati mo we mo su ye en fo beti mpeme wa beti so fo yo mo bre wa pe mi wu me ba me yonko na ma no mo wati muni mu ye se eye manu a ogina hoyi oye da sebre somfo muni se da sebre na suma na ma ne ko akwam eno di minim to no ade ne pe ne ko akwam so what anano muntie mi o when dey wonim so no ade ne pe ko na poto beslewo na munim ababa ogina hoyi wase na yire no Sewa. Migidi se wodi mfa ko aya wo ye. Katoi. Bisan china bia ya wo mu nti. Enu nti ni ya hyeda de wa quantity se be ya. Obi hunu di. Na ne sesa wo ye no. Timi yo na wo ye ni yi. Indi masafo mai sabi. Ni kuru ya kwa mai. Eka ho bi. Ene mane botofa. Nti wana montuo ene ohu so hwa behwe ni ye no beboa ama mai daachi ayefe. Ye bodi nya kasema ya kasa ohima bi tinase ya. Ye fe no se wa mpafo. Rakatu. Ene nti masisrawo. So ho so ye pa
Nana Patromati. Nana the dear to me, of course, say, a year, the year my enemy. Dear dear Dutch and near cock, Minchiri Mano. Do you try a year? Na Miss Row. You say you were in some, and ya dear, ya dear phone feature. Sadachi. Niame Dachi. Nianka some future. Obeura. Send swimming. That's all. It's a no. I do work with them tempers. Dear. There's all dance. It will become. What you see? It's a mess of a while. You need to some person. You know, a come up. Now, we can now see you. Now the year Juma. The one. I'm a suffer my etu. Now, you're more suffer my dinner. Why mine come home? Hey, then go and massy. And I also send a dear no. Me the minim so no ba on SCS na yire no no. Me the say minim Into swing mad ko. Se na yire no no. Hey, I don't imagine Coco a feeling himself. Nana no waboa. Waboa. Menu waboa. Enti Coco no ho. Woni Coco, woni hui. Oni Coco. Woni dabi. Tatum. Woni afu. Beba o. Na asase a odidi so o se massage. Se Coco no woni bia. Ne no ba ya odidi so o se massage. Eno so say ehuom nana woni asase. Hey. Woni asase. Enti ote ya dada ni na no odidi asanka ma na. Menu woni asase. Menu ayamode ai. Oh, se mi nua no. Se maturu no. Na wo asase maturu no. O odidi so no na de ma. Papa, me papa na de ma. Ono na konta na papa. Me papa amani bi. Se ya kaso obi wa asase a bi ayese efiri ha akopem abei betini ho asemasidia na efiri betini na chi Oh, ha ye no na kasa. Wa benten ahia so no no. Nana wani bi sa wo bo. Amani bi. Dabi. Otan na. Ana wose wonu wonko didi he. Nana no mo adawro mo. Wose onu wonko didi he ne. Oso me di ahin. Awa no papa amana asase ya na papa ma ya. Wode wakacha ne wonko didi asankam. He na woni die. Anya kwa samado kokwa bisa ya papa. Esa menu nkodi di. Hey! So chindabia. So chindabia. Waji woni. Ni fa so chindabia. Me di ache no. Dabi nana me ba jaw. Nana me Me se me di ane o. Nana me ba Wa ni jaw. rete sa pa ngotwe ngwa. Benzira mo. Na chin de dia. Mini no. That's right. Mo so pia ni sa. Jazifu. Sebi eburu sebi anyado. Eya wo somfo. Kwaku manu a ogina hwe. Wona asoma na kwam. Okono wa asase a wodidi so. Anya hwe wo se manu mini no. Asase o se dija ni nua ma na Jeffrey ni nsem. Na empom wonim yekure kwa man. Apama kwa man ani akwamu. Enti akwam adihye kwa man tetena se. Yewura adihye. Sɛdeɛ akwam fa yɛ de hye ni agro ne yɛso yɛ fɔma de hye ɛni agro bi na panyisi di jawa na yɛ aso na sɛ bi yɛ de ntina wo sɛ mo di mo ani bɔ mo ho asafo yere anya hwe kura no manu ogina hwe yɛ wura sonfo no ana wasa yɛ munua nkasa wasa yɛ munua prɛkɔpɛ moja na ebra afranika ne ɛkɔsa ɛbɛso yɛ akwam ɛbɛkyekyere ha sɛbi na mo wɔ ya mo ko asase mo no ɛhe na mo Tobo na sabo mani. Me kwa kawo ka tsamsa mimi nkwansi ado enkobusa wosi a wawuo sasa so de ma na wa me boa kontra opacha sasa bele me na me se nyina wo so kontra opacha ni weka ni wo sumu na kontri Yetio. me pa chawo Enkum. ewiase do nyame anim ni wo sa wo yonko a wota O town. bare se nkropo sasa krokra na nyu dwa fa Debi na oya dan. ana nkropo sasa nyu dwa fa o mu ntoro so ana na fra ku cross body di ase a boja onwu agasa Fana mo ga akwam ni yenim. Hwe de wo fe. Na wo fe se na mo ntina mo ta no ana ase. Feo. Asa de wo na chichiri kuro. Na mo nua be ma. Na se be nya de se be eburu. Ohoko ofra bo ntiri betwa bo kotoko achimpire wo fia. Na fie da wo ga pe ni mu. Na fie fie ha ye mu ya ne bi. Ya mo mo ta ne sa no. Ye mu ya. Na be da na bo ntisu ni metwa me boa. So. Kwam di se konkro. Kwa kuma to ye mu ate. Ye wura obu atentene ne. Why? Entwa moti. na kontri wada roma
Wobɛtia me na tumi wura sɛ. Woyɛ mesra nka me ma wɔ. Mebo. Me yɔnko bɛɛkyi ɛna ne ma ne wɔ. Ɛna obodi nsamfo. Eti we deɛ mesamu. Mia me babru a menim sɛ de ositie. Ebra na mu piepia na me sɛ de ya na no bɛpam na kafo. Ɛna ma no kura sikura na no akɔpɛ yi. We deɛ mesamu a hwɛ ani die mu a wafom wahunu kasa. Ah, we na anim nyansa. Nyansa. Sachi. Nana me babu jawo. Nana me babu jawo. Nana me babu jawo. Hey, Martin me no. Me dey your team you. Ofu ino je do watch. Abayifuo mi. Hey, fanu konto. Asibra kasa o. Ewura kasa. Country. Ewura. Been coming in the far. You know, Piao. Why? Nifa. Therefore. Tie man tro me wo fast me na nai. Brewer. Say oba manim e wa hemfie ha. Ohwe kasa yi. Yo nana. Brewer. Therefore say wo ba hemfie a, sua kasa. Ne fie na atimu no ye tete wo anya ho. Mate, aha ye mpani fie. Mate nana. Wan hwe yi adabia obenya amane. Wose wan hwe yi a se wan nu mekan na kan samfun yi obenya amane. Nana mate me da ase nana. Na ensemo ekoso e wo nuafo ne ntemo no so. Ana no mate ngonya. Nesre, ne metum. Ne mahwehwe asem no mu akosi ase. Tibesi bia no. Fa bebo me. Pia. Nana me da ase. Say the ewura se no no, wo se asema beda pon so no. Ye no su ko wa asem nim. Ne ye fa ya so ne ye nya dai, ento fom. Na Brewer. Nana. Ama ne nya no. Therefore say na ma di bu a wa mu oni nti wo. Wanya mane. Nana me ba ja. Boka. Esu ha. Nana me ba ja. Wanim sa akoka wo gyan kan ni mu de opa susu ha. Acha me mena di nani. Opa susu. Wo be plan o. Konche ye ne bre. Opa ma bobo na ko na wo. Ba bia do nya bre. Therefore kasa. Ani mo de mo kan cha. Therefore kasa. Utwenyai. Hey. Therefore say. Jampa wo tua bia miensa. Nana minya. Wate. Ye nana minya. Ubenya. Therefore so be tua bia miensa. Ubenya. Nana me. Aka so be twa da papa ho ati. We ya magigi wa no atwa. Me da kwadu tumo. Wo ba see me pa man pa wo. Wo ta so pa me man pa wo ti. Na ka me fa fo hima sa. Nana bodom na pa me every year krufi. Bodom. Sama ni dai. Omuzi yonko ye grow. Na manu we. O fie. Mo kama ko mantu. Maji moba. Mati, say ya mudana kura ba na maji moba. Wati, metu ho na ba. Mati, mo kama ko mantu. Ebre na so. Wa yi basu se. Ese be ma se wa susu. Eba ho. Na oba besa wo. O ka se che me menti mi pupu biti. Dese me frɛ na me no mi re trase. Na yeto ato adwene yi ho kwa ya be fa so a be ma se wa sister ho yie. Asampani pa. Wenipa na pa ne wasem. Wiase mu asem mpanipa. Wenipa na pa ne wasem. Dwe wuta mpanyina, usa wani memu. Adasi kumu bebrebe de asame badabi. Asame wanse da no di wadanse ye hweye. Le okoni nko da ramon sansa mesumanu awiakete. Wiase mu asem mpanipa. Wenipa na pa ne wasem. Someone penny pani pana pani one somewhere. Someone penny pani pana pani one sem. Yeah, someone penny pana pani one somewhere. Someone penny pani pana pani one sem. Yeah, the other one and one obetra. I said we want to that. What do you want dance yet? Yeah, I'm go hot. I say one I'm free back. That's the crew moon baby. If I won't go see shit. One sabe baby. I said
bɛba da bi wofi fufura ne a